Anyumrei mame na wase emo akwaba emfa ema sompa 93.1 FM. Emo akwakoshia. No 9 abo apa ho sima enkono. Bacho no nsia na edi dwumadi beba na wie. Na anyumrei no megitum waje akonya wo frɛ obi o ka kire obi sɛ Tofiakwa atrase. Asem beba da bi o. Na semu koshia me megya ade kire me tonse fufu a. Ama me fa sra kese ema trotro drivers a ewo asanteman mu. Eno kwasem ni se mama na gimi nsam. Na mo kire do ankasa. Hey, over foot trotro bia na da sompa. Hey. Asemo. Na taxi drivers for there me kono me jam hosei. Ena mo ankasa nso a mo isumu private cars nyankopon hira mo. Sompa ena mutie. Na me giri se wontie so enu ho da. Ebia na ye aso. Na Menim ebre na aso na enne de ensama kese ene ebete na ha. Ghana ya wa awade dodo sen ene wo no Ghana. Na mra be ne da ho. Se wonim. Ode de wonim an se ya ayefro. Se no ane awade enye sa. Se akosi ada wonne. Se mu koshia me megya. O ka se bra ni pa brebe mfia duonu ni akire no. Afa na wo betete ha so. Bra ya bre no. Wa obeti bi. Okay. Ba owo ba na otie wasem na be ma ba fie be ye no ho ade a na wani age. Nyankopon ya adoma on the 5th me hye me ba ye ni monyam. Wa ya ade akosi ya ade. Odo ba ku school an otie wasem na obenya adwuma ye. Ba na de ha adwen ni se omunya ware wie a onidi ma papa ne ma me bi ni o. Ani de akosi aka sembeto. Ya mabre ho. Okay, Dennis Collins. Okay. Teacher no kan we nyina de kire nkura no. Nyankopon hira mo wo sompa yase ha ya. Na we ne wo mo fa dwumadi we eni ago mo bie e de ato ha. Ene mo ankasa mu nua ba Grace. Mo fo mo ni nyina na yeda mo ase se mutie sompa 93.1 FM na magazine for de mi nkonya mo chi. Ana udru bola kese no ho no kona ka adu ne soro ho no ho. Se de mo se bie mu no ano den. But me no ka say no lawyer George Opon abetena say. When him say wa ben Yankopon hyede hira no wonim de ani nyansa kwan so. Wasuangoma eno osanso nim fie nyansa. Eno waka ni mienu abom no de ye adwuma. To waka asem to ho a. Who say yes, wonim ne oka. Ene lawyer atena say sa wonim say efri adwoada ene enura brada no. Ye ko Canada ekodi kwan a efo aso a ye nua badan na ekohia Prince awade mu. Ai wakwa so de na wadwen ye o say obi ye prayer tower office we hia Yesu ohun. We are say ding. Ibacho enanya menko ena me wo ha. Me ankasa, me aminua. Ambassador no ankasa e wo ha. The Wayosi man. Ene show no me na run show no. Okay, bra akwawa. Me Joshua Bru. Na who to say? I say Boris no. Sa, I don't race I dey. Den. Oh, na say on social media. Ya bo me to. Oh yeah. Yes. Because we be sending me message say video wa just say the mama is time no to us here. Ya tro RIP. Yeah. Na one na yes ha no. Tofi say be sin na me no ka say. Unim ni pa kro kwa. But over them. Lawyer wa han kwa dey over them. No. Because I fear and panic. Ah, they are to who know abusia so. Me pie baby a, obi dem se sawan na aba na obi adwane. No na anya kokodu ekura wa. Because I'm a short tipa. Hey, bra. I'm a lawyer. What's what you? Guess in I was your form. Nyanga samini ya Wayosi. I don't know na. Why sompa ambassador kesiye pa. Ze kwa do se friend Wayosi. Sompa. Lawyer. Na what is saying? Domino, biaso yeso. Ya mo akwa banso. Ejemoso. Me sure say ebnada e free juada ne brada no unya kwan tie edwumadie no. Papa. Hey. Kesi ne hu lawyer. Na we asia nkasa no nipa ya na de ho koto asem mu dodo.
lawyer mu shishe mu no mu je aduro di. Individual believe lawyer for nyina ntimi nhia se je aduro di. Ebi ba je di bi nyini and because ga no the obieti a o kan say e aduro e na nkrofo nde ye no say aduro so de kokoto enye ehunhum asem. Enim de say aduro kro mo kan ho asem no say aduro ai ye nyina betimi de ene hu bi dia e betimi de ho adanse o court lawyer for say ya o enso obi sabi obi kwase anu afa no ho adi o je aduro didi a say aduro no say wo ankasa na wo de wasem no so o je aduro ni didi a say aduro nya ba akopɛ say your negative or your positive okay and this say fan so de aduro na ayo bibi na agi dis aduro na de ye wa say wo mo so betimi aye aduro de atu asoka okay and this oje no didi a then you should as well believe say nkrofo bi so wa mo so betimi aye drama nipa na wo no ye wa duro kro na wo gide no and so atu ane so ka ni mum court de so no be ka bibia de a adanse en won hwe sa anti say asem ni si ye no pie mo ti akonwam no say asem no ni obi okay nti eso nya adanse krogen yanzana watimi de asijina ye Mate lawyer me da say didn't edit lawyer George upon ene Ghana awade dodo sign ne wo na ehomra ene sign wayo eno na ne ye bedom suko okay akosia tough ati sign me ho den we da say matwa fufu ama na to nkwan mu so hu because o hwe said e someone ne lawyer be bie so na enam line no aso kosia tough kosia wayo hiding kana kese wow hey tisi wo behu na kosia tare da ho no wo ye course chasa hey akosia mpara emergency course nko hey fiatu sa okay akosia brano koti entumrika kaka na ne lawyer won sam ka edi kire yi eti abusiafo ofa adurusue no da bia meka me se enokwasem ne se na menim abase yebusua de na aboa yen na atenetene ya brabo ade hia me pa no enti wa ufi se ni da so asan wa brabo mu wo ba bia ufi se wa kopem no eno nti enam sitie na menim fi se akwankire ewo ho suahunu bre na adura akosia adaroma ode ebre yen wei aya ngoma watu ni din mehuyanka nanso panyin se ebi wo ho a na akachi akosia maminti o yo tough medasi na se de odi kan se yenkwa ne ntamwo no eneme ne sadia mawo ebusuafo ye mamu nyina akwa babiem eyesua hu bre na adurusue mi hu yanka nwoma na ye frase a ye kenkan edimamo no na ye faseda emasa nwumakuo yi Tofiakwa Jibak driving dwumakuo ba ko a ebusuafo ye kanfo dia mawo obi a wo pepa wo akomapa na wo pese usua driving no enko babia se Jibak hwe driver adwuma no ye nya no kwa akwo emu so ode wo ma Ghana mo pa adwuma ba ko emu ode babia be ko bia edu din be pai wo a driver adwuma enti ye kanfo Jibak dia ma wo se wo so ko ne ko sua bi kwa gentete ye pa fa firi ho no wa kyena bi no wo twi wo shan a wo hunu se shan na ye twie no emre bata ho nie se me yese ye na posi ni be kyeme ma anya we ya posi ni ntumi nkyeme enti wa kyena bi kura no se wonam kwan so na wo twi shan a wonim all right enti wo nya de be ma posi ni acho Jibak nko a na sanjete wo benya de afiri na eyabosome ba ko pene de kyere wo ena hyene se wo fra chichi na eba nso a ye hostel ho ya wo benya ba bia dama ho atɔ wo mpere na apede fra ya homa na emom hyene nso ye wo krofrom Polex Hotel ne nkyɛn wɔn pɛ ɛna yɛwɔ wo de odu from traffic light a yɛ biso bia wɔn mo bɛkyerɛ ba bia Jibak driving school yɛn so yɛwɔ mo frɛ yɛ homa no 0247 59 another 5975 ɛna 0244 131042 na nyame yɛ adom a sɛnea sompatiefoɔ yɛ dom wɔ dane da nyina pese somo sompanti da 2nd June eda ya wada sampayi a ebedwa na ese nyame ya dom a wɔkyena na wɔtwe asɛm ne yɛken na abusuafo dwumadi ade ba ne nyinaa no na menim dwumadi no na we no de
ye de ko different level kura ye de ko no ba bia mo ankasa mo ni bagye ezan se ni pai ne be bon komo no ye ni sa dodo no ate ne nka che obi nso won mo kura mpo na wate ne din na nso wura no nanu mo asem onte da enti ye ni pa ne be din komo na wo ankasa wate bi na enye obi ya se owura yawo esubonten ofa ya wasem na making what the fear was see ya was agosia masemi na ja won so kan you and they won one na se ne nyina na mo a ye didi mu akọ wonim se akan news die e ba na kan news papa no we A1 na wote so wono one na dan mu sakra mu ene ye nso ya be fa bi enti nyame ya dom a okina na wotwe ye kɔ ne akohyene ne munyam na ye kɔ aye nkɔ ne sapan yede nneoma ba ko mienu miensa beka ho na yede akwa amowura no wono so agye akanhyira nsem e de agu so mpatifo so enti wo so wo bia fa ka ho fa bra na aye nyina fa nkosane na no ye koye no wiamo ase no saa na wenso ye beye no ahomane nie obi a wo pepa se won so do de ba no na wa fredi asi ahoma yiso 0244 809641 0244 809641 na sada na yebe no TV so amobia enso atumi ahwe bi uko YouTube Asompa TV Facebook Asompa 93.1 enhonso obehu yen afa yenkɔ ngomanim eye mehu yanka ene ye kenkan yenkɔ na afa enenso de no yemfanto so emfa emaw na menim wampa sese wopanyin kwantabisa one ne yere ya di nkyene won mo kuma wo mudi no be makoro ewo emamu edu a wo mo wo ye ya akoda ne friend say akosi dwete nyame adom akosi ahye suku ase ya wo kobie na nyame anim ni suban a akosi dane die ewo suku ni mu no enya asem ketoa akosi eda suban boni bia dia ma chese tirimude kakra ahantan ni ahomaso kakra chese won kan hwe amanatie ama fe kura de akwakoduru se suban boni a wada na die kire ni teacher edidi ni teacher atam ama na kire ni ye so obetwea baabu no wagye aba na free teacher ni nsem de jam wono ankasa mu emawie no watopia afagyan akwasi adwane afri suku nim enti na ye babehwe akwasi dwete suku no obetumi akobio ana akirisan ye besaba yanto na de no so enti wabra akwasi dwane ye no eni nyame no kwasem ni suku ni mpanyimfo eye wono ya esahye wo mabufu de kan ho enti wo ye se owura no a akwasi tene nkyɛn ewo mfensi mekye opanyi afum akwasi papa na ne nua no won mo ton sare frɛ papa no ma ne ba suku mu ho akye na nuoma akwasi ada na die ewo suku nim ene ese mekase ne papa no kokɔ apai ne bufu yie ma wo ye se okofie akwakohwe ebia na akwasi wo ho wabra okoduru na kyese akwasi dwete omeduru fie ono so suku mu ho na woni ho enti wo yes won na so ma de nchi edo no anumre no ano ofa hyen ekokura e frɛ no sebra ha babu mu sɛ wo kono akwakoyi na wo fa so tire sɛ sei ni na akoso e wa akwasi suku mu owura fum so won kono hwa akwasi animu nie wato maame no papa nkyɛn akyese wo reba nkyɛn besi no mze na wo nya wo na wuti suku mu a ye bu a wadwane abra bete no wantimi anwane amafie wadwane ato a wofo e wo brahaba bu me akwasi obeka oso de wonko ye hwe nemum ni suku atade ye hye no atete ene wo yeso wo bana wofo e wo brahaba bu me enti won mo ka bia na kyese akwasi nyene mfom so ntum na de bekọ akoba ne se owura ne ka se akoda no wontumi ne ntene biem na wofo nyina ade na won mo nhwe no enti wabro owura fum ka asem no e kire wonua panyini wiye no ena wo panyin kwanta bi se beka se de aduru no kamye se akwasi no ankasa no suku no wompe sanse we ka hu suku mienu enom de akora na kɔ babia wonde ne bekɔ bia so wo munya no ho amane ebo
enti dia ye no akwasi ni apanyi ba ko a ono watema ye frene se dia sempa wode akwasi bi wakotena ne nchen nyame ya adom na akokɔ bon ko a wode ne bɛkɔ na wakotena so to no a dia sempa so tia no bie no ebia na didimu a na akwasi atumi abeye enti wada wonu akuma na se ɛyɛ fum ɛmane fa ka sa konfensi adekye ye ɛna oboabo akwasi nuoma no ɛna puha ɛne tema won mo koduru ye ne dia sempa so je won mo fel so ɛne akwasi di nkomo ma akwasi hunu sɛ waba ne diem wono so ye ne nua ya obetumi na di nkomo aye bibia enti opanyi nkwantabisa eja akwasi ho ɛna osaba ne kura akwasi kwatena tema no ɛne nyame anim ni afutuo de onua de asempa otu ni bi pa wɔkyerɛkyerɛ na nneɛma a ɛbɔ nipa fam ɛsɛi nipa ɛwɔ asetenam wɔkyerɛ ne sɛ ayɔnko dodoɔ wɔhwɛ no wontwa so yɛ obi a wɔpɛ ma asɛm a wɔhwɛ no wontwa so obi a ɔpɛ ensanom wɔhwɛ no wontwa so cigarette ni adeade wɔka dodoɔ no a ɛna de kyerɛ akwasi tu ne fo enti brano biara no na so tɔ no atimuo no no de akwasi kɔ emomu ohuru mekodu ya kyire kora no wɔyɛ ya ma adwuma mu mpanyimfo fa akwasi ya no so yɛ adwuma ɛwɔ so tɔ nim ɛne anokwa oyini yam yɛ adwuma esan sɛ wɔabro kɔ tema no ohunumɔde mba onua ne bɔ sika na aba onua ne nsɛm enti ɔno so yɛ sɛ wɔbɛyere ne ho no aba abɛyɛ sɛ onua no akwasi kotwa bɛɛ sɛ emfie miɛnsa ɛma adwuma mu mpanyimfo no yɛ sɛ wɔn de akwasi bɛkɔtakwa na sotɔ baako a wɔ hɔ no wakɔ akɔhwɛ so san sɛ ne mmɔdenbɔ na wɔbɔ no kwa na ɛkɔ animu wei na wɔn de akwasi kɔdu takwa no sɛ wɔnom na akwasi ba bɛda ne suba adi ɛhɔ deɛ no ahunu sɛ onua di asempa wɔn hyɛ ne naase biem wɔn ankasa di ne ho so waba bɛyɛ manager wɔ adwuma mu enti di ɔpɛ ne wɔyɛ afei ya hantan kakra tirimɔden kakra asisie kakra apobɔ kakra ɛna ɔde ne mu a ɛnyɛ de obi bɛka no tie wɔhunu sɛ afei de baabi a wɔduru no wɔne obia ɛmpere asikafo ɔkɔ a wɔn so betumi akɔbi ɛmɛɛmɛ kasa wɔn so betumi de ne nsa si ne bo no akasa bi enti wɔyɛ ya na afei de adwuma na hyase a ɛbrase ɛbɛkɔ akɔwie ne sɛi yɛbɛsa bɛyi na diana ahantan no ɛhene na di akwasi bɛkɔ ɛyɛ me hu yanka ebia na akɔka akyi ebi nso a na akɔakɔ yɛ diama no aha ne yɛde bɛsi adomdom yɛ na wɔkyina yɛbɛsa nso ato aso ma deɛ wosua yɛ no nso aka bi ama yɛaso ate sɛ bere medane akyiri ama Tofiakwa na wato aso akosi amedase pi nyankopɔn nhyira wo amen na me hu yanka ngoma ne muda hɔ wayo yes sir sima kakra bi nia yenua bai akinkan no suahunu bɛ no wanya no wo suahu de bebre wo okay na kakra be mafa no sɛ wo wiase a na wati mpenni futuo yes so anse anya dan a wobɛto wo mo okay nti wonim papa ana wonim bɔne nti sɛ wanti penni futuo a sɛ be yɛsɛ wobɛkɔ abɔkɔ ante ade yeah ɛbasa na wabra bɔ no ɛbɛyɛ atwatwo okay ɛmfa wo nkusi na wobɔnu wo ho na wakase me hu yanka nso na akachi wayo medase mahu video no na lawyer wo hwɛ nsɛm a yenua bai akinkan ya be 30 seconds me hu yanka ngoma yi no ɛdin na wosua frame so utie ngoma no ne din na ye kan ne se me hu yanka na mpani se me hu yanka so ani aduro yeah nti de ka pese kire nyina se anamo bi a wutu obi a na wahwe no wasese ne ye okay se de be ya unko wie na me ka se me hu yanka okay
lawyer wada romane hi na ode yenhwe me pese me yehwe topic no na afedie ye dan ye ho kakra bi ba na ibedi nkomo ene yebusua ade wo bibia efre no types of marriages in Ghana. Okay. Aware a Ghana no ne dodo ene asa aware de ba akope aware ye kan aware de asa oba no be me kom ho bom ne ba akope okay. na kwan ya fa so aware ne aware ni su okay ene yebusua ne dodo ye wo ahodo aye wo okay ye hunu ahodo ni wi ane ahwe ahodo no mu no ebia mrabe na wo ho sempese me ware na me pese ma ware no okay Manyeska bia me ko ware wo Kempiski okay me ye wedding okay ekresen wo mrem because enipa bibira ware wo Ghana ha se asemsi aware num ne kokota court be hwa asem num nyina akosi ne court be ka kira on mo ware da ya abusuafo abetena si o ya ye bibia asofo aba bibia ya ye bibia so emrem no court be declares our nullity. Yes, our then Mary Aseda. I was for that just said now some ho. Lawyer, Mammy Nam Hoka Cramra. Na yes, and common I say, aha, I Sumpa 93.1 FM. Me watch over Facebook, I Sumpa 93.1 FM. And a YouTube so I Sumpa TV. You subscribe, like it, na share Monia so intimi and shebi. Yana Homra. I in part, the part one, customary law marriage. You can feel aware, amamre kwan so aware no. Okay. Customary law. No. Ghana mrajitum say aware. Aware krojin a fi bi ene ho. Ene wo ba ko a. Eno no so ye under emre bi e friend cap 129. Eno no so ye Muhammadan's marriage. Okay. Eno so Ghana mrajitum. Okay. Say kremufo kwan amfa so ware. Ene kwan amfa so register ne ade no. And also Ghana Mraji Tum say our marriage under Muhammadan ordinance. Then no ultimi worry up to 9. Up to 4. And then Mraji Tum say so worry Muhammadan Kwanso dia or who Kwanso over worry at 9. Okay. Now worry customary our mamre Kwanso the end there. Any triple. Saying any triple no mentiase. There me person me chire say se me ware wa mamre kwan so dia any cap any baby ametimi awa there's any limit okay enti eno de mra ne se dodo a me nsa be soso na metimi no mo atena so ndwiem dodo a wow me nsa be soso na mahwe wo mo na metimi no mo atena so ndwiem ama ayeye no sa dodo no mra ma ho kwan se me ware enti lawyer say open so kire say ye kofia ko huna busua aware wo bi no Ghana mra ma ho kwan se te se de enua no Muslim fo a omo up to 4 no amamre kwan so no utimi ware more than 4. Oh yes. Say we ye bema amamre kwan so no ubetima ware be se du say wo ye bema na won sabe so won so ubetimi no omo atena so ndwem those you can conveniently and harmoniously live with them. Ubetimi ohube han se me yere no ni me to me nsa obi ahia bia ne nsaka timi hwe wo mo bitimi mo asomdwe metimi nso no mo atena asomdwe mu yes da single room ya da single room na me yere no nan okay ha bia make say mesi ma floor sign for aso nsia okay mesi one floor bia me yere ba ko ho a eno ye de me nsa be soso ne ma ho ode betimi ena me se me ware eno de mra bi ensi me ho kwan betimi aware dodo bia mepe e wa mamra ba cho cross bi wo ho ana unza wo kan wo se ono betena asomdue mu ana wo nya sa good enti na asem bisa ne se sa asam na wo kan no e sa e betima e sa se wo a wo ko ware ne wa ye ware wo na wo no sa ware no ye ba mu a ye ba behwe kwan a ye bitimi afa so age atum okay ade ba ko edi mu pa ne entiase agreement between the parties to live as husband and wife so oba ne be ma bete wo ho asese pese ye tena se kunu na yere eno ne ade edi mu ewo amamre kwan so aware ye mu de edi kan okay enti
se wa ye ware no wa ye be wa o be ware no mo atem ho ase ne se mo se mo betimi a mo be ware no mo atra as far as am be ya amamre kire se mo aware no mo aware and the assembly ne ho na ma no ekuhiem na ntokwasi a eno no mo ti aso aware ye wo ye besua no so ye kɔ ye nim okay kwan ye fa so a amamre kwan aware yetimi gu no na eniema esi a ebe me yetimi agu no okay enti bia ntokwa wo kan ye mu baako tu kɔ ye no hu se ntokwa wo mu na fi se ho no ye ebia ahodwo baako ye hu se ho ya makoma ene we de otwe bre minya na waya amamre no afiri mu okay eti last one no ye de here de toso miensa ene ye friend one city no and wedding na enti marriage and ordinance and under part 3 of the Marriages Act no and no na bo ho bra nyina ka ho asem bia bra wo ho nyina ho na wo okay na honom no yesua de ni duru ha ho na ubehu sese ni pa bia ware ukurum ha dada nso se komre mu omu ware baloya the audio betwa to say ye one man one seater nim say ye wedding no ndi sa aware miensa a wo kan no ebi hye mu ana ebi aden ho obia gina brane aware bia nya ware bia ko na say lawyer o kasa de a menim say before say obi betima akoye wedding no agese wakoye fie de eni mra bia musa lawyer wedi enimo ye pese me kire ne say so pese o ye wedding ne ho ne nhyehyɛ ne mra wo ho ena Muhammadan aware enso ho nhyehyɛ ne mra wo ho ena fie dia ne nhyehyɛ na aware wo ho na ye frɛ bibi wo aware no ye frɛ bibi conversion aware ye Muhammadan ene customary law no ubetimi a convert e de akɔpatre ho bi ubetimi de akɔ ordinance ho amana akɔye one man one seat no one man one wife to the exclusion of all others till death momo de mu ko bohu dia se me yonko lawyer we asarmeka menini mi enu kwa na ekro okay kopim se wo betete yentem ewiase oba obema bia wo wiase bia ye yapa ye ho achi okay ye mi enu pe eno ne ye marriage and ordinance Christian marriage no okay ene de ko court timi ko sensan sa aware no eno no enko na enye emra ne se me kwa akoye marriage and ordinance yedru oni yesu abehu se bibia anim a kire se kofie koye eho ade wi ansa na abeye we no na fie ho ade ye ne de eno na ye amamre enti muslim no behwe a yedi kan akoye no ye no wi a de ye ne ya ankase ye nte ase then you are going to convert the customary law marriage to ordinance marriage chese eno nso gina brane no ya ware ye mu a wadi kan ware baako ena so ware no minti de lawyer ware no u free de wadi kan ayenum akọ fufuru bim enye eba ne sa ware no like what transition what free baako asen akọ fufuru ne bia nso ne ho mra okay mami mi say we ansa na ya ban 11 enti machia oba na ya te ho ase a ye betimi akɔye wedding bra yenkoye fie de amana ye betimi awura marriage registrar ho sisi asensan aware sisi amumi enu aware na nje no na eno so na asofo mu bisa se wakɔ ye frɛ maami begina so wa ba fie aba be hunu eno no nyina no eye entiase a megidi se yenni ewo mra na ebo aware no ho boy ware ni chidom ni nti na ma ni nyina abasa because se me ba be ye fie aware a fie aware okay eno no customary law marriage eno no sisi ya ye be ene no ye nko miensa ni nyina mu ye bisua customary law marriage ne nko ha ene no nko a ni bisua ni ahwe ye be free ade e ma ne ya aware na fe ya hwe so betimi akọ register wo emremu amana yi ana na ni sunsun so ne sen se wo ware customary law na enyambia se ye ejapade bi e wa ware mu a wo chefa wom
ana BBC a wo de wo no ekokọ to aye muawa na ase tesen ewia ne ahwe wo pese ojae a kwan be na befa so ojae ana ase adien na oba ya etima be ma gya no amamre kwan so adien na be ma so ya etimu oba gya no a broni be ka se grounds for divorce ya pese mi gya ya ware adien ni mitime gina so de gya ware e wa amamre kwan so ene eno na ye bi so okay awusiafo ahaya sompa ma wo se wa yo sia ye di bra hey ye ni mo because asebu pa the lawyer just am ni se sabre obi a wotie bi ase na asemu e die because ye die ni mo aye say before so obetima akoye wedding wan koye fie dia koye die na sa no nso gina brane aware ne ya hodo miensa ebia ayeka okay lawyer na yen hye asem free amamre kwan so no eno no sign na etia nkasa customary law marriage na said ye gigi hu achinyiwa ya enye na ABC edikan na customary law marriage no ye obaako a ye friend formal okay obaako a ye friend informal teaching ahodo mienu brane mienu na ansa na ye beka se amamre mu enipa mienu aware no na aye nchijo ahyew eye den na be kire enti asembisi bre bia penifo bi di court okay na di enti ekopie court nyina ne se na obema no afri mu ena oba no ekope na japade ni bi like oba na ha na japade ho asem bae na busuan ne se na wokra se enimu onye ho ade eden na o be pre na japade okay na nso so na omumienu na menim no oba no wu bema no wu ye no oba no ya amane bia ese fata se okunu ne yere esie no ya amamre bia ese fata bia no efantefo aware mu no obema no obeso ne nan am adware no ho obeyese ni nyina waye afi abusuan na mane ntoma ama ode abeye yie se de amamre tie owie mo de na ma ekunu aye bema ni nua ono so bona ko homa okay ne kodru spousal property ajapade kodru ajapade ne dia yes wo enye ho before ya se mu ekoya kopi Supreme Court okay na jaji na otena akonwa no your friend Justice Oleno okay sa Justice Oleno no ena edi susudua e kire se we esia e ya ware wa mamre kwa so okay tudwa fantastic enti wo di asem no mu no ena o kire se ansa ne be ka so oba ne be ma bia ware no saafo ni mienu yenhwe hu se omo mienu ate ase agreement between the two parties to live together as husband and wife tis omo ate omo ho ase so omo be ware se okunu na yere dia susudua baako okay abusuan oba ni firi mu ate ase se consent of the woman's family okay onso ate ase se ye be ma ye ba ye de hie akọware be men okay omo so ate ase be ma nso abusuan so ate ase na omo so ate ase so be ma omo de hie na ware oba no eno so ye baako okay alsana mu wia empani de etwa to okra no ye free bibi consummation consummation no sa abrofo no titie mu nyina ne se oba ne be ma nhie mu okay se mu enamu asem se mu mienu so moda so wakoda oni kuma de ya na amafo ka se mu akodwa mu no so mu akodi sabe o madi o mo why we see enti eno no ba mu a why you why you ya so na ye kanwa why you I can't you aba we dey enti se ena ba mu dia se de why you so akire mu na ne che se ena atapo ye to so na we be ma kotu se de to so na no abeka ho ne che se aware na ye bitimi aka se we omo aware okay nti susudua jazoleno de to ho abra asa asem we ya meka ho asem isi ye no ekopie erua no manim no susudua o de to ho ni no mu bu ase sa we no mu no so nse edi nkan no agreement no between the two obane be ma esenti ase ye adwuma ansa na yetimi aka na bibi on be bia ya na mram ye fra bibi president ebi asipen na ebi si pen ana frafrafo aware mu nipa mienu okay ware ya omo ware ya na nche na
bɛrima no efiri mu na ofiri mu na wa mamre so omo ye nanka e fancy egu aware no omo nye ɛna ɔbaa no enso hwɛ asetena wɔ tim wɔ okunu ne fie hɔ a enko yie ma no kɔ ne papa fie okay na bɛrima foforɔ bɛfa no ba kuma se ba ware no ɔne no wu mmienu ɔmo wu mmienu no bɛrima na wafiri mu ne nua kuma okay ɛkɔsama no wɔ ahemfie sɛ meyere ni me kunu me nam di me nua de nti me nua japade nyina ya me de frafra mre mu no oba ne da ho ya meyere nti kwakwa akɔware bɛrima foforɔ ne na wo mienu okay munyina frafra mra so na monye nkura ne mienu ɛne oba ne nyina ma me sɛ me dia yes why you asoma bo o se ani hwai ahemfie ɔmo bu asɛm no eko wie sɛ an itwase eje mankora no man to omoje e de man enom ko ya appeal e wo circuit court say an frafra mra mu za nete nti asem no ni bu an no ano no ti copy penimfo ani mo soro ho no ena awmo be ka sɛ aware di kan wo mu paa ye nti ase between oba ene bema ansa na mo timi aka sɛ omo ya awarefo yentimi emfa ni pase wɔ niema okay na wo kyekere bɔtɔ a ba bia wo pebia na wo de no betro okay nipa anya niema okay nti enkopim sɛ oba no bɛte ase sɛ obɛware bɛ ma no untimi nya na yere by force sa ɛwɔ mmramu untimi nya obi ekunu ana na yere by force okay there should be that consent, that agreement between the parties okay nti omu gina saa agreement saa trapoye dikan no ɛso bua sɛ oba ne ye bɛrima no kunu a enye yi because oba ne ntia ase so obɛware no okay nti esanse sa ntia ase ni hɔ no aware ni nso ni hɔ nti nkwada no ɛne oba ne nyina san wo san kɔ sɛ de ombu asɛm no court kɛse na twam asesa asɛm no wow there's a hano abegyina mienu nti ese no on sɛ sese die court kɛse ne kasa wi anketwa no de amokan ne yɛmfa nya adwuma okay kɛse ne de ne sa abɛda hɔ sɛ ansa na oba ne bɛrima nti na abɛyɛnse na hɔ sɛ oba ne bɛrima yɛbɛka sɛ ɔmo aware no agye sɛ nti ase ayɛ between them. That is the agreement between the parties. Okay. Nti eno no eye baako. Nti ho no me gidi sɛ nti ase adwuma sɛ etwa sɛ nti ase bam. Na mmara nso agye atum sɛ ansa na yɛbɛka sɛ ɔmo aware no sa nti ase ne bɛbam. Ansa na aba oba no ne bɛrima no abusua. Okay. Nti oba na abusua no agye tum a yɛbɛtumi aka sɛ ɔmo aware. Bɛrima na abusua agye tum a yɛbɛtumi aka sɛ ɔmo aware. Okay. Ɛno nso so qualify ɔmo. Na fe ɛna no nso bɛmu a na yɛsɛ no na kyerɛ sɛ ɛnan nyina asi ayɛ adwuma lawyer before sɛ wɔbɛto aso ma mimi sa we on sɛ wɔbɛkyerɛ mu sɛ afanu no mie no agree sɛ yɛbɛware ɛsɛ sɛ ɔbaa no abusua ɛne bɛrima no abusua ɛnso pene so sɛ ampara yɛde yɛbaba yi bɛma awadeɛ bɛrima no nso abusua pene so sɛ yɛde bɛrima no nso bɛma ɔbaa we awadeɛ enti sɛ yɛn mie no ɛte aseɛ sɛ yɛbɛware na oba fam abusua sɛ dabi yɛmpene ana bɛrima fam abusua sɛ yɛmpene na no abusua no a woka no ɛyɛ hwan abusua panyini ana agya wo akwada no omumu de hin na yɛ abusua no ankasa me bɛ sɛ ho kyerɛ mu na yɛte ase close family no ɛyɛ oba no maame ne papa sɛ abusua na menim maame ne papa sɛ abusua no by extension akamam yebetimi akọ extended family no okay na no bibi na de ebewuram ebi ana maame no so wonte ase ti a wonte ase ana sɛ ni din de wayo si ntimi mpene ma na nware no okay abusua pani hwɛ no hu sɛ nkwase asɛm obetimi agina mu ama aware yɛbɛgye atom ana na nyinto sɛ wo die nti aso mo nware ne nyansanim sabi eni nyina so bia okay oba na nti eno no eye eno no atrapoye baako na you see there has been two school of thoughts okay san atrapoye nan awura no bi nso so atena se adwene ho aka se papa e ole nu nsem o kan ne emfie atwamu bebrebe mu no in the 60s no ɛda ho gina ho saa bere in the phase of modernization okay say ni bie ba na yekoye animi papa ne nsem o kan ya de yesusu dua se no na kyerɛ sɛ amamre kwam ya ware no enyam bia ɛda ho gina ne na so ɛda ho yɛ papa ana sɛ bia nka yenye review bi say people have criticized that
4 essential elements no. Okay. Na the omugina so they criticize and say ebetimi abasa abusua no. Omumienu or obi oha unjustifiably. Okay. Me makwishia abrante kama mabuda ama no. Meshia baba wa mabuda ama no. Adan ya o say o ye abusua panyini abusua panyini ana obi a wonu sonafo na momo de mom pese mbe ware aduanafo oba no so aduane ni ndo mpene. Okay. No ba ne sa nti ase bia nche danim nti ebi busa nsem ewum na obi busa se na consummation ne kura ye ka no aye che se oba ne be ma ada no ono no pani ni gina so se so omumienu te edan kuro mu de a ye betimi aka se omoda na eno no is it true ye betimi aka se no kure se oba ne be ma te dem e kire se omoda what about se be ma no ne hu ne ho ana so oba ne be ma wo a e kire se omoda na awo no what about se bia oba no kofa ba bi no de aba nti se wone ne da no so kura no eno so asem ho nti ebinum de omususu ne se de dik mu wo mu pa ehia ene nti ase ya wo mienu ne ntem okay be ware se no no wie mu dia de aka bia just desirable ade a ewo mu eye ozu ufra abusua ne bae na se ufra abusua mu bae no so ntre se abusua no bitimi atena fa ahodie so okay abranti ase enim so because lawyer the entia me bisa osa ansem we no wayo etasi obi kura wo ho a ebia oba no abusua mu no ebia bema no abusua mu no obi ni obi enya asem wo mu pen onse yen abibifo na toda yetimi twemanso kwa akire toda kura obi asem bi o ka kire obi na adwen ne se sa abusua we mu de mempene mambi nku dipa bi nkoware mu da ebi o ya abusua panyin ba se da wo kan no ono no ni obi manso oni na nya ne brebi nti sa de no timi betwe me maso ema me do amahia no a me pese me ne ka bom sa awarefo no etimi si no kwan se one penalty nsesa me ware ni pa ko ntina man bi sa akoshen no esi da bia nti ba ne sa na se enti ase enhye da nimpi sa no a abusua no mu pani bia betimi agina ewo abusua no fa se maame na papa na se wa ware bibiro ho abekwa se papa no so nsi ase onti bi da ese papa no so womba na no na bia me na madwen se bi ti amra oh se enhye wa ware ho no se ewie mu die a na no ano no se mu abusua no mienu no de kan se wo mo ate wo ho ase abusua we ni abusua we enso ate ase na abusua no mienu nti ase no ebetimi aye bibi te se express e kan se yaye amobi ahunu so wo mo ate ase ene ewo bi won so ebetimi aka se by necessary implication mo yahwe mu su ni mo ni dwumadi amu adi ni se de mo adam ho adi afa ya eno so yebetimi aka se mo ate ase se de ekowie ni se o se oba bi wo ha won be mate mo ate mo ho ase na mote se me ayi to me na be ma ni na busua so mo ho no mo aba ne abebo nsane aya amamre na me so ebi to me asa bibi wo ho bi kura yeje enselfo eto so obi ewu fie ho emema mo ekunu no ma ofie ho bi amfa sikamra ne age me bi yere nom ebi yeje nkuma foto na yage ne bi okay se mo ye ne saa na ewo mu se o ma me ye ne ho ade on fa nsa ma me ye ne ho ade de na so esan se o mienu ate o mo ase no mo te okay se awarefo na busua no so musu amoda na di nso kire se mo age wo mo atumu no e kire se mo age saa enje na atum na o mu mienu nso te dem no mo da se de emra na kire ne de na kire se o mu mienu o mo aware na sa ye on fa ensa me hunu abusua that is so on fa ensa me hunu abusua so on fa ensa me hunu no e ba se mo je nkontafo no eto no oji ni bi wonya konta anka age ni bi wonya ase wa anka age ni bi wonya kuma anka age ni bi na sa de ma oye ase wa na ase kuma na ase no enimu open wa webu ubetimi aka chenza wonye wo unyanya kuma because enya me ye ho ade nti upa me enya ho ade ansa sana ya agi yenye ubi kunu wonya yere na Menim na wokoje ne de a kire se usuban no ne ya wada na di ne kire se abusua na jatum nti sa aware no akamfo aware enu mu no
ye betimi afa forma no a kire se me hu oba makofie me ne mabusua yakwa akosreda eda ben na ye pese ye be wa me hu no oba ye pese ye be war no eda se ye pese ye be war no ye kwa ye de yensa ko ye bo mu ade bibia trinsa ne yakwa akotu oba ne trinsa ne ya amamre fefefe ne aje oba no ne de naba me ne tie no the presumption is that there's likelihood of consummation and then enti aware no ya ware no okay eno ye formal one eni e obi won so amisia eno obi won so amisia ne basim ena me ne mienu ye keka aye ne yakotena suntre so okay ene ete ho me kwa adwuma ba me ba no ano aduane no ma bedi bi na me kwa ma yiska ato o si niema o yesi o tompa o siesie dem ye koba anadwonso no asa aka ho ahye kama ha said aware for ye no you see enti I want to hear papa enti say ever necessary eno ma aware aware ni go through the part 3 no obohu say non consummation grounds to declare marriage nullity say wono oba na etimi ma aware na yakasa aware munya na ne nti no anya aware non consummation ha yeduru ha de obohu se de enti ayade edi mu power aware mu okay enti eno nso so yekua kwhia baasim se de ma kire ya nyina ayade tis interest wi me ma me ba fie a obeto okay ona ye na hohoye no aduane ikura obesi me ma me ne ma ono aduane mu adidi anwumre ade akia ye ase ona me kwa ba oyo ebi kura me ne na wo ba ko ma me wo ba ona abesoso ni mu ejeje no ema akura na nyini sisi a wo ba beto akura na ofi me ba fie a me ne ba ye kwa yi a ye ko ni nyina enti ekowi ase sa ayi amachire nyina enu kire se ye mienu yate ho so ye be ware abusuan ni mienu nso so musuba amoda na ni kire se matiase okay so mo ware na afi nso me ne da no kire na Menim ama ni wie mu die enti oba na de na kire se nya meyere ba so metua ni trade wontu ya but BBC sesi ya ebisi ebrebi case be very popular your friend a sleepy versus Kweku okay na sa case no oba ne be ma ne nete e ofie baakum na efie ne oba ne dia na one be ma nete na omote tse de ye kan ya onkoye ne ho ade one na wo mienu owo a oba ne maame ne free akurase ba abehwe no obehwe no okay hwe kopum se ne ho be kene na okọ ayi ba one ne yiri ene ekọ oba na busuam be ma na busuam so bi ba o maame wo be kan o yere ho oba ne ho na mo aba saa no mo de tia ena one day oba ne free mu okay na unze ye mre mu no so oba ana be ma free mu a ana obi ampo free mu a so wanya wela e free bibi letters of administration ansa na benya tumi atimi de ache na japade no kira de ana bibia eye ne de ana obetimi de onsa aka no iso kwaji tumi free aban ho e court wa friend letter of administration no so nti eno na be ma ne pese na yirewu ti okwa akwaje oduru wono me ne kwasia o oba no aye ne ho ade no aba be letter of administration okay ewo eho a be court wo course wo kwaje sa ade no ena abusuafo ne sehwe na bere o adwene nya dwuma o kwaje oba no ajapade hu tumi krata oba no kra anya ne ho ade o ye ne ho ade ma hwan okay ena da ne manso ti court no ena court ni gina ye wosi ye ne se aware no aware mu a gina ne naso how no ne se o mienu mu ate o mo aseso mbe ware ti no mti fie ba ku ene ye one o mo mienu da ti no mo awo mienu no abusua no wo maami o wo bia wo na abejeje akora no enye kube nso no no mo de wo ne be ma na ewo se na wo mpene so a ka ba ya no wantu be ma na mfiri fie ho se wonya me ba ho de na wasan betra ne fie ai na ne ti fie ena ebi onso so onya ayie wo ba bi mo ba ya mo be bonsa sa so mesi ha wase akobonsa ye twere madin agu ayie krata so ne nananom wo nananom so de din ne ka ho na wa twere din na ka ho se wo nananom ni no nananom no mfiri nua mu na bae
ɛyɛ free awa ɛyi na mu nhia mu ya union bi mu na ɔmo free aba nti court gye to mu sɛ saa aware no ɛyɛ aware ɛsɛ japade no sɛ bɛma nya bi ɛso ne de anya so wonya bi sɛ ba no sɛ letter of administration sɛ me ne me yere te na me yere wɔ japade no owu ahwan de na me ne me kunu te na me kunu ɛwɔ japade no ofiri mu ahwan de ekuro mu a bɛma bi no ɔba bi te ɛwɔ ne fie na bɛma no nyame mfasa ma wɔ firi mu a hwan ne bitimi akotu ɔba na firi sa fie no lawyer ɛna de ɛkɔso ekusin court bɛgye ɛsɛ yɛ wɔ mmerɛ bi a friend intermeddling okay sɛ wo didi agora bɛkɔ prison me na meka sɛ wo yɛ abusua bi sɛ abusua pɛn wo bɛkɔ na me wɔ faase no wɔ firi mu na me wɔ faase fie ma kɔpam na yere afiri fie hɔ ɛna ma akɔyɛ a de safo akɔtum wo bɛkɔ prison mfie mienu anaasɛ adeɛ na wo nkwaje ho tumi krata wo don sa kɔka na adeɛ ne bɔ no yɛbɛmu otua ne mpire no anaasɛ ne mienu nyina court betimi de ne mienu nyina nso ɔbɔ nti sɛ wo yɛ saa bia na otu ho fo nti so wɔnyɛ well de a wayɛ well a ɛho asɛm nko ɛno no mo bɛkɔ akɔgye probate na mo aka ho asɛm ɛwɔ court na emom so wɔnyɛ well na sɛ yɛ wawu broni bɛka intestate wɔanyɛ well a ɛno no ba akɔgye letter of administration na ɔmo adi ho dwuma nti sɛdeɛ ɛno no deɛ PNDC law ɛna bɛkyɛ saa adeɛ no no so yesu adeɛ kɔ ne duru hɔ a yɛbɛka ho asɛm lawyer menim mami sɛ akɔhye we menim sɛ ebia yɛnuru hɔ anaasɛ ebia ade bɛto hɔ ansa saa mmara a wokan fa amammerɛ kwan yɛfa so gye awade a sɛdeɛ wokyerɛkyerɛ mu yi no trouble bi wɔ ɔman no mu a ɔmo mmara ana ɔmo amammerɛ etwa saa mmara a wokan yi mu ana ntwam de bi ebi sisɛ ɛho sɛ ɛkwan yɛfa so ɛno no nti na meka sɛ ebi no ahase ɛdwene sɛ saa esusu dua nan yi a ole no de tu dua sɛ no nyina so nya aware esusu dua no ebi ahase criticize no ebi dwen sɛ ensa no kra na wo sɛ abusua ne mfa mmra na monye na nkyerɛ sɛ abusua ne mienu apene so no ensa no dodo sɛ ensa de ehi bia ɛyɛ abusua bi wɔ hɔ no ma ɔmo nyensa yɛgye odwanfie na menim yɛgye dare obi wɔ hɔ yɛgye odwan obi wɔ hɔ yɛgye ntoma ɛyɛ abusua bia ne sɛdeɛ ɔmo ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo yi okosire mu a baabi wɔ hɔ yɛgye nti obi ebinum susu sɛ saa susu yɛ dua nan wei no enwie mu die nti no amanfoɔ de a still thinking but sɛ lawyer sɛ ɔka ne saa deɛ a nkɔmɔ a yɛdie no sɛ mimi nsusu yɛ ɛne deɛ medwene ɛnto saa mmara wengu not at all nti kɔpem sɛ ebi a obi de bɛkɔ court ama asɛm no adane ana wɔn di susu dua foforɔ aba no okay wei na ɛyɛ adwuma wei na ɛyɛ adwuma wei ne mmara no wei ne mmara a ɛwɔ hɔ na wei deɛ ɛyɛ academic exercise a ebinom ɛtena se ɛdwene they are brainstorming ɛdwene hu sɛ adeɛ wei ɛsɛ yɛaka deɛ ɛyɛ mmara deɛ no nso nyina ne nan so yie adeɛ wei consummation ya yɛ kan ɛdeɛ ɛkora na kyerɛ sɛ nipa mienu hyɛ dɛ mo kyerɛ sɛ ɔmo da nti in the normal case scenario deɛ saa nete na emom no mmara bia ni hɔ a betimi aba betwa no sei na mmara no nhyehyɛ enti lawyer sɛ metie wo deɛ na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wo ka si so pi sɛ ɔbaa ne bɛrima ɛtena sɛ ɔde nsa kɔhuna busua sɛ ɔmfa nsa nkɔhuna busua sɛ ɔmo tena se na ɔmo mienu yɛ adwene ɛna ɛbam ebi kura awoɔ etubi pie mu a abusua ntumi nka nkyerɛ saa ɔbaa korɔ sɛ yɛmmɛyɛ wo ho adeɛ nti abusua nimu egyina ensɛm bi so ɛna bɛma abusua no atimi aka na ɔmo ntimi nka egyina abusua no nso abrabɔ so sɛ wɔbɛka sɛ wɔware wɔ anaa wɔnware wɔ no formally ne deɛ ɛkyerɛ sɛ wɔware wɔ but informal no saa ɔmo mienu no ɔmo teɛ no ɛne baa pie mu no how has the family related to them abusua no mienu no sɛn ɛna ɔmo ayɔ nkofa no ɛteɛ sɛn na mo hunu abusua no mienu hunu ekunu ne yɛrɛ no because mmara no bi ne sɛ if the woman is held out
as or the two are held out as husband and wife in the eyes of the public. Okay. Then it is deemed emrano so be hu ne saa. Sana mrano be hu no. On se de ntia mi bisa saa no aya na eye owuo achi o. Ena saa asem no timi sori say na wo kura no ye metua wutira de enti abusua no nimo ajapade no bamu a ena saa de no ba. Eno de abusua nimo ne de wa se adanse ye wo ho se wona nimi no te. Omo awo abusua no mienu no musu munim. Na menim. Ba maame efiri mu be ma wo no abusua koye yi. Okay. Oba ma be ma bibi firi mu oba anso no abusua ba be yi. Se saa de no enya bamu a ema adanse bam se munim wo mo a se wo mienu ne te se kunu ne yere a untimi na wo ho achi meka se afi de munim no unim no de obetimi aka ba nko se hwe enti saa no mi metumi akokot. Why not? Because lawyer say no kan nyina ye nsem a asi akokot ama ebi ho court of appeal bi wa supreme court abua o because say na tie dia ne kire say anwumre nipa dodo a etie yen no bebre afasa hawdum abusiafo na wonim enu nti na ne lawyer ato no bo ase de mra no e kire yen because why o migiri say sa nema we watiti bi bebre yeah abusia no nim se ebi kura ema pie mu aba enso ebi kura abusia cha ade ana duru ade che no ana abusia ewuachi ajapade no eno de abusia no sesa nipa kro no muni no eno de wo be koso koso pa because lawyer se sa na tie de ana che se sabi abusia bi asisi amanfo bebre o send eno nti na bebre akokọ ta ama court abua okay because they can say medi kan ya kan say en na wo de yesusu dua no sa pepepe ne nete na be ma no ya oba no ade so court kan say omo mienu asetena na ya ware sa de to so mienu America say esri few verses kweku no eno nso so ye asem na ete saa eno nso no oba ne free mu a be ma no nso so no mo kan say be ma no nye kunu court kan say da bi o ye kunu ni senti ne say omo asetena na omo tena busua ne mienu mu nyina munim mu mienu nyina nso apene so na mo pene so ewo mo suba amoda na di wo mo asetena num okay se wonim na ne maame wu ye den na mo so am hokoye yi okay ne papa wu ye den na mo so am hokoye yi mo je ense efo eto no mo je ne bi mo je kuma afo to mo je ne bi mo krata we ya mo ye mo kire se nananom ne manom oyo fie ho no mo twere ne ma edin sie mu bi fa se oba ni din kura na ba ma ni din ama enkwara ni din ya pie nko ade a na za busia na je atum se wo kunu bi no ne nete no ne na wo mba bi omo nzu din ni ne we asem kase we ne yenim lawyer we de ne yenim ya kase ne yenim ane eboa enti ba ne sa court no be hwe musu ban busia ne mienu su ban the relationship between the two families and how they have accepted their union. Okay. No, as a transcend abusiani mienu agye atum. So abusiani mienu mu agye atum, omo mienu omoda, omo mienu omate omo ho ase na omo eya. Untimi meka se yemfa ansa nko yinti no, omo nyekunu nya yere dabi. Abusiafo ni din ade lawyer George Kusi. Kusi de ka manum. Lawyer George Opon ono na ne oto no bo ase a o kire awade mu ahodo a titru oman yagitum miensa na vat ba ko ne de ya na nwene da na ho ye beduru ho na lawyer boaboa no ho na odi bibi foforo a fa saade we a ho me ne wo kasai no so obi pese wo free mu a ede na de ni be free mu na so wo free mu nso a me ka free mu anye se sabia bia nipa na wuo na mom no bia na bibi ekoso de na betimi ma free sa amamre awade no a obi di nsan ana wanfa nsan amehunu abusia aban betima gye atum se wei eya awade no lawyer de ho asemba na mom lawyer homeso na memfa aseda kese emfama 21st clinic the sciatica expert omo eka ho bi na anwumre yi me di sure your friend no na menim de ebrewo na meka 21st clinic na meka sciatica sciatic nerves no efri usisi ankasa echi spinal cord no form hoba no on say nerves no woni padua no mu bebre but enhwehwemu a Dr. Blessed Foster
any ni team aye ne say near wapa woni paduanum no osteotic nerves na no de free usisi achi no efa usire mu ho no afa wo namro mu no a bepi okokromotie na wo ho no na enokwasem ne say kwan ye fa so a obinya sciatica na de kwa de maba awa no ne mrantie no nya enya no se uye bema na utie mi na uye obi a uta to nura efo so ma oni oba dacha se unya sciatica no eben wo ba cho da mi ken wote ase se wo se mi de me pesa me ne oba akokoda ntimi pesa me ne dache etimi num nura betima ma magina so hye no nso ebe wi akire na sciatica no aba obi nso a ota gina ne nan so che on se ye won krofo bebre wo ho a onta mu asama mi ken obi wo ho a oton koko obi ton wache obi ton kenke otimi gina ne nan so be 3 hours fira no pa no okoye no we to we yese no gina ne nan so saa yes omo yitire no obetima gina ne nan so saa me pa cho so obi ota gina wo nan so che unya sciatica ena obi nso a otena ne to so che because on say sciatic nerves no ugina ho a ugina so ayi ti se sisie ote ho nso a ote so nti ho no na sciatic nerves no ewo enti obi a ono nso ada diabetes ana pressure dro so ache no onum no mo no damage o sciatic nerves no na tie se wonya sciatica enkuntem na ansa na ebekun na ebi adi mfie pii na eno de edi pain ene brew enti ne to da wotena se na wo sore a wanya obi ansonu mu ana wote ahwe se wanya obi amfa wonsa ansonu mu ana wote ahwe wote se etimi ka wo ankasa ye obi kura wo ho a etimi ka no wuti anya wontimi nsore nante etimi ba cho se wo sa haw ni bia babia me kira wo se wo se ode ko eye 21st clinic sa word we wagye no Ghana wasan so afiri ha akọ the whole Africa wakọ akọgye nti anya me wa video no ho am mfanto so wo say Dr. Blessed Foster oni ni team atimi afiri akọ Rwanda ha no na abeda so no wo Facebook no ha wo say awo so no gia na Dr. Oje etimi sraw enkrabata no ebro edu enwotwe ewo man mu wo tema wo nkran wo kasoa wo goso Kumasi Wenchi Sunyan Brekum Tachiman Takrade Nkranza hone headquarters Kofodua Accra Domino Anes ho ena debiso dwaboso ena sisi a wudu takwa sisi a wo Roman stores wone na edi enhwani mu baabi a Zenith Bank ewo no sanso ena uduru Court Junction ewo oboase sisi a 21st clinic abie branch foforo ewo ho na doctor se min kan kira wo say enye sciatica no nko na oye ho adwuma na omo makọ doctor nchen nyina di adanse se diabetes pressure and other diseases no abusuafo nyame ado ehun nimde ene ehun nuro no ono ankasa nso na eya bibiduro krogye yamfa hwe emfra fra doctor e was 0540 311 311 0540 311 311 anasa 0546 61 61 0546 61 61 61 ubowra ne clinics ni bia mu a se TV so na wo hweyen se Facebook na wo hweyen wo ama no ne etina buruchirefo no sciatica no ene omu nyina dodo no a Dr. Blessed ho ene omu bagi enro frɛ na call center fo no ene omu nkomo saa so na yemfa sira kese ema J-Back driving school omo eka ho bi ena me de show yi ebro dog mame nsan emra ho J-Back for be from e was 0247 595 975 0247 595 975 dog lawyer mame nsan emra ho bi na yenhwe ni sei ekwan be na obi betumi afa so free saa amamra wade num very well say o ware ewie you can't aware properly so call mo aware na menim ese koba se o pese amamre kwan so uja aware dia anfa na ebeti bema ebetimi aka se uja aware no amamre mu no na oba no ye sabi bonini ka barren kwan a
amamre mu no be ma betimi afa so agya oba wa amamre mu ye ka amamre kwan so yes sa amamre kwan so ya asemu adultery anase oba no afiri be ma no achi oba adwaman anase be ma no so afiri oba no achi anan de enka ho kai say aware ye ka ho asemu yi ene mema sisi ma o potentially polygamous okay aware we no ya ware dodo okay ebetimi abasa me be ware kra ma sha obo se me ware ofie de na so me ware bi nka ho okay ko an me yere se china me ko ware foforo be kan ho a ntimi nka hwe na so wa shembo bonde ma sha na emum se me ware foforo kan ho a ense ya ware na me no ware no okay e wo fie die num e wo fie e wo amamere kwan so no se me ne wa ware no enti sa ware de to so me ensa na eno de one man one wife okay enti se ma ware wa mintimi nko ware bi nka ho na menim be ma timi ware bi kan ti ntimi nka se amamre kwan so ware be ma akobo adwaman eno nye ground so abetimi de agya ware okay nti oba de oba efa ni kunu na chi a be ma no betimi agina so agya ware na fe bibi o ha Modernization se be ma oba no eto be ma na sawrama se ebia omona aduane ni aware mu no wato asawram ebi kura o hwim se o kọ kwan so aba wo so miensa na hu okay afi o mai be ma no betimi agina so de agya aware e wo brem e wo amamre kwan so na be ma de o desert oba we be ma de na making e biduru ma de no so okay na abayisem witchcraft eno so amamre mu no be ma betimi agina so se mere ya bayifo mejano I don't know one e kwachi bayi no sa amamre kwan so de won se amamre wo mo ne mo ye bebre okay enti eno no de se if it is proven se ya trans ya amane na nanu mo se ya abo ha na je se afi oba odi atem oba o sebre na no di atem hwa dapa adapa etwa be ma betime agina so agya e wa amamre and I feel ne o mama fo akosa ho and I feel ebia o ma oba be ma ni nya wo ho kwan a so one ne na ha eno so be ma ni bitimi agina so agya okay o ko da wa jeans de bia o de wa jeans abobetia be ma ni bitimi agina why you see what ye won kasa eduru hanko ade o pese oba oh da bi bra oba wonye wa sede so oba nso so a oba warefo a eno so be ma ni bitimi agina so agya ware okay oba on waduane won siesie fie on tompa on bibia nsi woniema nya hwe ni nyina ye free bibi wife free duty de asede a se wo oba ware mu no eno so bitimi agina so ene ko basek ebia be ma no so oba no so fam no se be ma trimodin for cruelty o ya de a didi ebekun okay sa no oba no bitimi agina so atimi agyawo ese ma fam de na okay be ma ni trimodin ho no lawyer kire mu trimodin no trimodin no ye se iprasem be ma o ya de ade ebekun chese ya o tam bibi no de ball bia wo bo o ye wo ne ma no bansa man bit oban bit me agina so agya ware okay afi enka maintenance be ma won hwe ba on hwe o yera oban bit me agina so agya ware o ma ko homa on yes bit me agina so na be ma no so won so ngo penifo ka krawa eno so oban bit me agina so no so agya ware ana won ne oban na oban so timi agina so agya ware eno no enano yamfa ne se bosome do do sen ende de obi anu wa hyehye na ama obi ba should be reasonable okay so ba nim se eye den ya na watwe ne mpamu ne de den ya ne bia afam okay enti desertion te se oba no so po be ma na be ma no so po oba na oto oba na sawrama se de ye ka be ma ne de no eno so betimi de agina ware e na be ma so bi ho a so nkwamwa ne nye impotence untimi na oba ango eno so anase eno cry sterility impotence ni ye wa oba da bridge no okay eno de na je se oba no no mfa nya hwe
to ono so betimi agina so agya aware okay na sa aware we ya ye kan nyina ye kan se so aware wa mamre kwan so wi a ekwan wo ho a obetimi akọ register aware no okay ewo amra kwan so na registration no hye no so krata ye de be ma a certified true copy of the registration no enye marriage certificate oh eno nko marriage certificate nko we the registration no the ekra ne say me maware ni pass mercy tibia si nyina it is just to give notice to the public enye marriage certificate eno nya marriage certificate body ekose wode nenso bia ho so enti obetimi eno kwere sa registration a emra ne say kwere registration a na ewiase nyina hu se maware asomesi okay ena meneti enti emra nso makwan se obi betimi akoti asa aware no wow yeah wako register so we call register a public document I don't know how the farm ho for by 21 days asese okay ye be eno no de 21 days in the na ye ko aware ba ko okay na we de amamre kwan so na emra ne se me ba nam se me ba ye me registration kane no kra no emra na di kan ho PNDC law 112 no na registration ye compulsory na ye force okay one register aware ni nimu na o man force da bi ya amamre kwan so ni atwetwe ben ya chinchina ya registration ti okay na o mo de PNDC law 263 no ba na o mo ye ne se ebesesa emre di kan se ne se de optional opa na obekwa akwa register na ko register wi a emra ne se me ba me nkyere de mete me nkyere adwuma me ye be ma ne me ye din ye ma me no ya busu apene so ne ya fill form na ma na ya register in the registry of marriage books no ne ya twere modina wo baranya marriage certificate okay e fa she otirimu sa ne de ma mu wi a eno na obi nso betimi akose aware we mitiem sesen eno no ban sa obekọ court a wo ba bi a mo ware ye no yemfa se o ware Mamponten a mekọ Mamponten magistrate court na makọ akotiem se mehu se Tofiakwa ene ababa bi a ware wa ha okay mitiem ana eni so mo ware na no aya ejinade enso na obi betima akotiem na nema miensa so okay enema miensa de di kan bibi abroni frɛ no consanguinity e kire se menu mienu ye wo muja crop me nua ba no ana ye free na na ba ko ene ye ene ade ntia ware enye yi sa afọ mo ware enye yi okay o ye na na sumesi oba sumesi ene wo ye ma me no we na ye o mo yanso ya asefo no nti muja koro ye ntimi ware okay then the obia betumi akọ akotiem obia betumi akotiem e da se abusuafo no na obia na obia wonim a obetumi edi ho adanse ana obetumi approve no betumi etie no ye consanguinity na ba ko bi nso ye friend affinity we no mienu no bom e bia waware menua kuma oba no waware adwoa nua kuma ne akosoa ana ama o peso sa aware ono ka ho a obi betimi atiem okay marriage relation eno nso nya papa okay na de tosu mienu no ete se abo enipa na o ware no oni kwan so ware the person lacks capacity okay in fie mu no Ghana ye mra no sa Children's Act no at 560 no say ansa no obi be ware just wanya mfie edunwotwe enti nipa no mfie dunsia na opeso ware ana o mo aware betimi akokọ to akotie ma ware na ema so okay because mo emra makwan se mo ware because baako ya under age okay ana ada se baako ana o mienu na de atoso miensa eno ene dru me bi a almost the way friends prohibition who said there make na you know there is existence of monogamous marriage ya ware asa mu mienu na mo ware no ba ko aware one man seat ni bi okay it said obi akoye wedding why wedding awie no oba ye oba ho ade o Mamponten ayempene okay emra ubitimi akokota mamra atwem court be yi registration no free omo book oba oda say yin free mo de na nya aware because ba ko aware ordinance marriage nso o yani mo nyampe mfa bi nka no okay enti
ne sa aware we na hosuo ne say one obetimi aware do bi a ope okay two untimi either say aware kro na mo convert akọ monogamous or mo de call ordinance Christopher aware no senya no ne so ko ware obi foforo abra waware oba bi ofie na apese okoye oba foforo ho ade okoye oba foforo wedding a emra makwan wedding ne enyina saa wedding na mo aye no akiri ya abra na ware wo ho no enyina enya ware okay because na ware foforo wo ho nti wo ware ordinance na enyeyi ko ordinance ndi ode na ho ba akope one man one seat waya enche beba na yaba Facebook ona yahwe bia na amanfo wo niam ba akomienu bia o mabisa enen so mema kwan ma amanfo aba because ana sobo no ya doso se tofiye nso man kwan ne yemra mu ne nso yema kire ya adwene meba cho munti ena ye ho dwumadie ye fa no na menim we amamre kwan ye faso ba lawyer tama wo kire oba ne bema efamu no eniema etimi ma obi decide se men ware wo no man ti bibi wom ti say yade yemfa ne say oba akware bema sorry bema akware oba e de na ba e wa mamre kwan so otua ayi ena ebia nkwanhia bi ana yade bi ama bema ne mema yo no akofo mana say yemfa ne say sebe ni tuo opoma ento eno no amamre awade enu mu no oba timi gina so say mikunu ni tuo ntimi nto enti no ebia me say can say impotency just say obo odo banada ba say me ba ware na me no brada so odo banada nde enya dia court no mfa ho bi ahwem ho oh na emum odo banada enu nti na ese oba pa wan no benya ne bo dance ne ahwene pa okay enti say wo ware oba papa ono wa wo miensa okay ti say akoduru bra wa de no ye de bobetia oyo ba papa na ware na onya honko okay ono obetana na emu decide so obekọ ne charge ne sense opoma emre bi ezi no kwan obekọ ote ase yes wo ho kwan so okọ na enso nye die ye ho kwan nyina na obi ye okay and to go ho obeka but amamre mu no okase wutuo anya adwuma no ogya wo ho akwa wotimi gina so gya awade na no enumu na yesi efre bibi sum na na o se esum de kan say compensation okay ewo aware bia mu se egu a enti na panisi aware egu nkuro okay aware egu nkuro ne de akire nyina ne se obi abeka na asem enti pani tena se na o kan asem na me kan asem a enumu ne be hu se ye ware ye see 2 bedrooms ya say okay this aware ni gudi a na menim eno eho na saa ne Tofiakwa matewase compensation ne de court ena ebehwe ne bi okay na watimi a kire se aware we se ya egu ni be ma no esan se obai ahwewa mo akobo PhD amen na wanya adwuma kese am na ona ye general manager osompa etua aka kakraka na ani amfanso so na we ya usike o mama bushia mama mamfo why was you ask my lawyer ka very necessary and we ada bibia eti se court no bubu sa niam we nyina hu se o no akwan bi so no bu oba na kwase a okay enne be kire sika anase empatade a court be ka se enne yemfanya oba na kwan na ne bonyo okay say bia oba no so kwan na wonai ena chese court no won say niam bibire ho mbehwe ehun se oba ya wuja ni is wanya 45 years wan e ko ware no okay eno so we out of market ma abemu ajapade ono waye bra wa bra ho ni sika wa invest wo mu se ni nyina dance e ba court betimi ahwe no na court be kire se wo de no yama punitive damages ana say yama compensatory okay yama kakra ba lawyer me de nanka madwene ye me say sana meninu eno ntina me bisa we sanka menim se awade eye amamre kwan so no nka asem simu a sene ka ban no nhyeda mfa ho eno de sanka mpanyimfo e wo fie na wo se di because ye se eye amamre bibia ni ho a court mfa ho ensema me no kan nyina kopie court nyina na ya amamre aware bibia ni ho a court mfa ho
Se mutimi siesie mu asem mu fie ka mu asem na fine ho asem bi ani ho court no on hwehwe asem ni na emu bi ba se me ho akere me no onka bi ma na Tofiakwa court betena se akere ama no enti court no de wote ne ba bi okay ena wa na me nim aware bibire ho a eya amamre de no egu a ne se asem bi ani akire egu obi akọ ne ba bi okay na emu se ba akose onte ne ho ase me pen wo ho we sisi na nti ase enya adwuma okay untimi enso na tare mu na ntimi nye court na be ko na court ehwem na no kura na wa hye ne sefama no eno de patapa pieto de se de mra ene wo na emum aware a ye frɛ no ordinance ne de enipa bia ni wiase a obetimi atena ne fie agu no eno de se ye beba so da bi ye beba so me da se lawyer mesa ba bia na we no wo bibia de betwa to amanyansa ne yakofa menko asemo minister papa yanko Facebook ni YouTube hono na yankinkan kakra na afede yamra lawyer hobiem na yo we free adwo chan o say ako okay we free adwo chan o say ako I like the way you tell the story. Now when so free Kofi Wusu o say good evening to you all. I'm watching you live from Ohimo Odani Ventures so macro was so biem hu ha ewo ho Kofi Wusu na say Tofi you have done a great job fantastic. When so free circle for this I say all the best. When so free Asante Vincent I say Tofi I'm watching you live from Ahafogo so keep it up. Adwoa chance na Menim is live on Facebook. Kofi Wusu say hey asempa the ade we ma yen kan kire o mo aya na o mo ba Facebook ye besere on say aya na obi wo ho abakofo na o de messages best 5 6 ye besere se ba ko na opese o de ba to bo ase na o de tro de opese o chiro nyina enti misro mama ye nuanom enhye sa ade no nso we no we a question no okay mama en ready am say senior ko nim kakra mama Kofi Wusu na abusa question bi say se nipa mienu ehia na on pese o mo ware na bia abusua no empreso because of tribal issues okay and no lawyer and no or say and no on bend day okay se nipa mienu hia na bia abusua na ntia se because of tribal issues say bia we free ha na we free hanti okay na sa Kofi Wusu na so say abusa question say fa ne question ni si ho ba ko a we bisa no eno ano lawyer wa ha na wa kirem lawyer mpacho wo be kire we mama ya na awo se anti ne edi kan se ebegina adekura o mugina so o so mpene tom se traba ai etia gana mra bia ise mfa ne se bia me ya kan ni me ko ware obi a oya anwonani me ma me mabusua se oya anwonani nko ade ye mpene ma anwa no so mo mpene ma anware na de ya na ha dwen o mu ni se na Menim wati ase so obe ware aware no hu bibia obetimi akwa ware a emre mu no bibia ni ho ebetia o so ya na asetena mu nsem nti ena ye chinchina atwan a na obi aya hweye kakra because one hwe ya asemba to emra ide adi no asemba to ba no ne ye kohu obi aso oni wachi a obekọ no so ya asem kese ha nti ya na ehia se amamre sem ne de compromise ne consensus okay tenase atem ho ase na so wo be ware no a eno anzo oni ni mienu o mo aware a obe o mo de okay nyo mo hwe o betimi aware okay lawyer mpacho when so Isaac free or say se na yire e decide say obejai no a we say ono so ye compensate no ana sure why not say our end there wo jai no the 14 party na bi nso obetimi abaso oba no na ejai but ono be compensate yeah because e bia ona why bibi etia wo ha ejina nsem we wa aware enum no ntina nkurubo ne ba na ebehunu asem no na ehunu de so wo pata ne yonko okay oba kon so question we say man ne mema na ehu hia wa awade mu na percentage say na ewo wa awade mu obi so question na no so ehu hia papa aware enna ni mu anya aware okay Menim say lawyer sa de we ye beba so na masa ye nyana yen ko fa course no mra papa we so far no say we na a very educative program ti na me select omo bisa questions because lawyer ti say the wo ka say awade se enanimu a ha dwene no so obi betimi agya obi ho akotena bruchire for 5 years 10 years minimum obi a ni kuna akotena bruchire for 21 years
oba no te ha grounds for divorce sa aware ne de wa ware na wi unso obi oba ne be ma bi a na otwetwa mu ekura me nua ba bi ono o UK be ma na o hia no so o UK omo aba enipa mienu abisi omo anam ya omo aja aware na ofie ya ware wa ha eno no omienu te de na obi wo ho no ma betimi aba say oba na be ma na wa brochira na oba na wa ha na oba na wa brochira be ma na omo asoma na ofana woni ho no obukro ho na nua be ma na ebegina ho abe ware oba na ya si addressing it say ono apepepe e wo fie de ya ware enti ase ne say omo aware de na nso we wo ha ya ware kopim say na ba na be ma na begina so di ja ware okay aware ndem mo aware matiase obi atiase ya aware no ebi esipen ama court abu ase yes oba na UK be ma na UK oba na wa ha de na nso so mo aba be ye no ho ade agi tirensan abusua ne mienu atiase e wo mu so mu nhia na ide okay na nso so aware ndem wo ya aware na emum da o mo na ye no eye nyina so aba ko betimi agina so aka sem di ja aware ena na emem no as the grounds for divorce. Lawyer, mami fa course no kakra because I'm say man for so on same be on pese omubisa 0551931931 0551931931 and as 0548931931 me pa che obetimi aba ahoma no so na ya bonkomo ne din e de lawyer George Opon Oduru Kwabra or PM presiding I'm can say presiding there member okay me that say lawyer me ba cho udin ni ba bia from me free good evening me Santoa me free konongo okay konongo oba Santoa ba cho mami nti o ba jo customary marriage no ye wie na say ye court sign a be man wo kwan say o sign worry di man. Okay, nice question me that say Santoa me ba cho udin any ba bia from me free my friend of apia if me consider as Antibekwa Joamin. Okay, me ba cho na Menim so ni yeti o. The lawyer asipa nanka maybe a car me connect why books kra nanka umi kra na ko ton na sorry ni ade a wo monti aware ase ni ade nyina na ko bi to bi wotumi ya cheche ne sorry ma kan se ene enso a waka no odi ya bi ma me yenu se dia aware sitie pa we ya nyamisha that's it me cha be kwai fo nyina mpacho wudi ene ba bi afre me free Bacha Woody, anybody are from me free. Good evening, sir. Yes, sir. Bacha no muhede. Uncle Pandom. Uncle Ponce. Namu ese abusiani mi no empene na bema no obano. Yenu meno obano. Tese wale etimi ko wale fama ni eyiyi. Okay, and ko kwa so lawyer ya no dada. Me bacha Woody, anybody are from me free. Bacha me pasa free. Atunsi. Okay, me pa show me ti obemena. Abacho say enfane say wa kwa wane na wale na ole be ma e japade o busia ta so a be ma ni nu a oyire no mu chefa na so mu chefa. Okay, brati me sure say eno ho asem be bada bi. Me ba jo wudi any ba bi a ofre me free. Okay, ma se me dey me so ban. Okay, erest ma minti o. Na papa na papa kiasi na no papa so was one time last year this ba wale na say wale I the question na say me ba to si question is bi na ma woni so ma me wa mpa che o okay me see well me fa say well wo ko wale no ba na papa na ji atu ena ne ma me so ni oba na bishin na na wa ji atu na sa oba na papa na wa fa so wa so ba kwa na wale ya Root ma wal mara ya na so ma wa sai. Okay. Like I'm what I say. Okay, me that say. Me watch out Woody anybody are frame me free. If I do from charity me that's my weekend. Okay, charity nyan to was here. I'm say America to be abum. Now to was bisa wate. Me patrol me the question is say. O wale be man who fear wo mlamu se so ye japade ma busia na so ye mamba. J'aime si j'avance pour mais dans c'est là on va jouer question là c'est
Me watch how Zudi and baby are from me free. Me watch out overseas 21st clinic hona make us free. Na Menim. But that's it. I say that's shishi mine. The pato yare bi how e woni pedua ni free so kwaka foma na do ni atre overseas 21st clinic ho. Okay. Na ya show kama. What the Tofiakwa? Hey. Catch a lawyer said na Menim. Na Menim no papa. Na me question is kuno ne yere. Ya na edinum ya japade sie no. Se be ma na oba ni wa. Ya nye wala oba no satimika ana be ma no satimika. Now what they see the over there one I be a chire wako hu. Aha. Okay. Papa lawyer. Me da say I say why you see watch out. Me watch out wudi any baby a offer me free. Tofin Pacho Steven is Stibuku. Okay, Steve Mamintio. Tofin Pacho, my question is say we be lawyer man say. One say no ban. And I see and Muko kind or ban for into the Jayeba. And also, no, Obano, Esa or Mabemano, empathetica, and I say so the man. Mate, let us say. Hey, cause the idea, questions in a sobeko, Yanon Becca, but you didn't be a friend me free. I'm in the Ojam. I'm Casa free. The question is, the only way to one of our Mao three na means that boss. I can't doctor boss and say be a hotel on the Koya Boston. Them man, that's the consent and no your ground the job. You got to name about a man for them and answer. Or not, need to call your But a question, but also what you say. But I see. We watch I'm for free chattel because I'm saying in some no. Me ba chodi anybody are friend me free. About the friend Eric watch it because every swami. Okay. Erico, mamintio. Yo. Me ba so we say obey who be maybe. Let the need in one. Obey ya fa kwaya ne one dey. So ba me who be ma. Na me need in ho. Na be ma ne se ma say me oba no. Me ti ya fa kwaya ne one dey ana. Yo, Mati. But your friend for chattel, but your ding. Hello? Hello. But your ding, everybody are friend me free. Okay, Nana. Me present this lawyer say. In some near two. Yana to say, and for example, I be money about a bit and not a Japadi more. I won't quite say, was not to do say, if you do say, the mutia or so much. Yes, also me, no, Abian Wawalim, na Oba Brunia, Bebe Brunia, and no, or who quite was a Timmy Jaya now, Barney Timmy Jaya now. Okay, no. Lawyer, time on inti, I was say, you just see my bed, Kakrasoma news for no lawyer, the Samono Bobono Tofana, Yankuanim. Of Frefu can say oware ofie na osan ko moko court ko sensan ya be ma no betimi aware bi aka hwan eno ye da bi fi se aware no mo asesa na husuo na free amamre kwan so e de ko broni kwan so yes mo convert from customary marriage into ordinance marriage. Okay, they no dey aware na be ye ordinance marriage no obi aware bi mo ka hwan yi obi nso say se abusuan na ampene so a mo betimi aware ene ye kan say abusuan no eden no mugina so omo mpene so. Okay, say asem hunu bia aware ende mbetimi aware nti ase ne aware ne gina momi no nti ase so. Okay, ene ha ena mo betimi dia aware na emom ya na futuo ne se akama mu no ye nware eba ne be man ko anware e abusuan ne ware. Okay, nti se abusuan ne mienu si chinchina atwa omo mpene so a afutuo ne se na mo ayahwe ye kakra nti obi se omo asidan asi abusuan sa aseso na ala na gozi na asi abusuan sa aseso ye kan asase a ade bi esi asase no bi aka asase no ho ti so nim ze abusuan ne de ade a okosi dan si so ye abusuan ne de a
lawyer da e beduru ho no me sure say ye won sam bisa pa wo that area okay asase ndie say okone ese abusuan asase ni a usi achede a ene asembia ne ho na ma bi bra ko ka ho ye kan asase a it includes everything on the land ndika hu say the wadi asiso no e kan asase ne ho enti obi se mo ware awa mamre kwan so a mo be ya japade no ama abusuan na se emba no de na ne question ni mu na oyi hu ni se japade de wo ya enipa apeso oye edema no na obodin de ma no sa wo de ma oyere so de ma okunu so de ma wo ma no de wo na be kire nipa apeso de ma no se nya busuan japade de ya na ba kon se property of one spouse say oba ba woni oba ne be ma na ba ko aye japade de asie na se ukuhuna obetimi agibia na se aye japade a obetimi akira danse se menene ware ye ni mu ene japade we ni na afrimu aba emra ede wo de abema ebeye wo de onsa be kan wo de se o se ye di asem oba na di fo na ye jaware a hwan na ebe pata ne yonko yenhwe ade we se empata no eye soronko ena abusu aware mu ajapade so eye soronko okay oba na betimi akobo adwaman ama adanse bibia a kire so abo adwaman wo ho kwan so ogina so ja na ware na wontimi nka se mene ni si efie mienu na wabo adwaman ne de mapam no wonko efie no nka ho efie no ne adwa ayi ni hweye difference wo dabi enti se wa ye biribi kura no de eye kwan amrama ho kwan se gina so ne ja no but ajapade ba mu ni de ne chefa ese ne saka no pepepe wow ai ene amanfo sisi amanfo ache o enye se wakobo adwaman di makana si amande dabi ajapade ne de se ne de wom de a ese ne saka ayaka obi se na yere koya abortion o ne na wo miensa na bia na chi like what inform no so obo inform na o inform no when it comes to health matters doctor for ne betimi a kire se anyinsen we ebi kura wa wo miensa de toso 9 odi agora odo nkwa betwa so ebia your Paloya utie amato ase but utie ne question ne dia ayete se yemfa ne se ebia oba no betimi afiri be ma no achi bra onya ahwe ene bia wakọ hospital akọ ye saade no doctors so amfre wo no be ma no ansana doctor ebe terminate about pregnancy no emremu no doctor no will have to determine whether or not that abortion will be safe with the mother life of the mother. And yes, okay. Another doctor you abortion. Emremu no Menim de be ye emremu no eso hu say saa nyensen we ebe ewo nsunsun aso a ebe ha oba no achi na ne nkwa if it will temper the chances of the survival of the mother caught doctor ni be gina so betimi agina so enye say call hospital na doctor ayo abortion okay iti amra okay nti say doctor ye man there proper doctor ye man there what it means is say doctor ni hu say e wonsunsun aso wo ne nkwa na pom den so okay enu ogina so e de man afi obi say enisan ansana say japade mucha empratwe yemfa ne say obi ni obi a start relationship ebre wo ni nyina ne adanse a bedi say mene no yetna evi na otwemienu na emu yekoto ka we yeto pen we yeto buku we yeto we okay emienu ne ye sa ade no se mu ti a obi abaje ne de okay emra behwe se obi ansa be kan de ene bre ni hia obi si se obi obema obrunu aba brunu onzi aka se abayisem okay etimi ma awade ne ku edija aware okay enti obi a obaya abayisem brunu ya mi yese no eye kwan ground so gina so se isan se me yere peduabo me kunu peduabo enti menye oni nipa metimi ne no reasonably atana amana ye eno no ya amamra wade ho nkomo na ye di o mfa nkwohye hwe eno no
eye fie ampani betena so na omogu aware no ewu fie tie no na yese ye de hye adwem sa lawyer the bacho meda wase nyankopon nhira wo say to nsa frɛ wo ene wo de abedo suko me ye sure say nyame ma nkwa ha sisi de nka na wotwe se ne na se bibia ntimi ansi a na se ka de aka na to aso na be wo mama e obi ma me question bi ha so ma musa o si wa na obi sa na so obi na ma question obi na ma me question bi nipa no question be no de ama o so o ma me question bi musa o de bi sa ayo wele wala no kre okay what's it ase bi musa lawyer say say bi ono oba wo na say enemu no oba na nyeje ho a obetimi eja na why you see question we wana bisa we wana na anyeje ho kan na ho ka ho bi ma na ye musa aware de ade ba kon so e wo enanum ni say it should be reasonable enti bia anyeje ho no so kura no wo de da bia kwatena fie bia mu a onyeje ho ntini atu ye eno so enye papa bia lawyer ya me do na ho enyeje ho no so akobro so enti eno so e ha adwen se wo de wo kamua na tie tena fie wem ye tu ye koso koba ye tu ye aba anyeje ho nti eno go be me bi won so a ono no awia anwumre anopa ne ade if it is unreasonable okay too much of sex etimi unreasonable behavior court betimi agina so and I am penny betimi agina so agu aware no e bi esi da court we agina so agu aware no be ma no so no oba no be that 12 times every day omo kan ya so bete so aba 11 na niti ofie niti fie say that could be grounds unreasonable behavior. Okay. Lawyer Mbache da CP, wayo me da se. Nyankopon nhira wo. Okwa amcha elawai. Osinyame nhira no, me da na se. Okay. Abusiafo aha na ne ye de na menim esi. Wo a wutie me wo a ohwe ye no. Osoro nhira. Nyankopon ya adoma ochena me ne Agnes Opoku Ageman. Ono na ebo me mpese me sign machi.